Ɛne sɛ me sister medi n'akyi ɔnyaa accident na ɔwui. Nti ɔgyaa me nkwadaa nsia. Na mpanyinfoɔ no nko ne Wo wɔn. sister no wode ne foto bae? Biribi saa no ɛsɛ wode ba ne yɛde ato nkyɛn ne yɛhu na biribi ayɛ kama. Mepakyɛ me bɛ na nka mese na menim sɛ nnɛ ɛbɛba so nti mamfa foto no amma. Eyi afie bɛyɛ mu na onya nkwanhyia no? Bɛɛ ne. Ee maame kasa. Bɛɛ nante 92. Ɔwɔ kɔ he na onya accident no? Asogyafoɔ yerenom no, wɔn sogyani baako papa wu nti na wɔn kɔ ayie na wɔn kɔnya accident wɔ Fade. Oh. Nti saa kaa no nnipa ewu yɛ na wɔn dɔɔso asogyafoɔ yere wɔn wu yɛ. Me sista no na na ɛyɛ ataa maame a ɔwɔ mu. Na ɛsɛ 90s mu asɛm. Mpakyan. Yoo, wo na na wodi n'akyi. Me na medi n'akyi. Nti ogyaa wo nkɔlaa sɛn? Wo pantafoɔ no mu wɔn yɛ num. Saa berɛ no nketewa no a na wɔn wɔ mu na wɔn wɔ mfie sɛn? Ketewa no a na wɔn mu no na mfie bɛɛ ɛnan koraa na ɔnya anaa. Ok, wo deɛ kasa. Nti wɔgyaa me nkora na ɔwale sogyani Kwame mm. Dua ne mm. yɛfrɛ no Kɔporo Dua. Ok. Nti na yɛwɔ Sogyalai hospital no akyi hɔ ɛna ɔkaa baabi nti nkwadaa no kyɛ sɛ ɔkaa baabi no yɛne bɛrima ne nua maa no nyinaa na ɛhwɛ nkwadaa no nti akyire na Bɛɛma no nansa yi ara na bɛɛma no so Ah, wo soja ni. Mepakyɛ ha. Never say die. Nansa yi ara na ɔno so bɛfiri mu. Oh. Nti wɔbɛfiri mu no, na yɛ sɛ ntaafoɔ no ne tawia no na wɔne me sister mma. Nti wɔfiri mu no, yɛkɔyɛ ayie no wɔ Kokorantumi. Nti berɛ Akyem Kokorantumi. Akyem Kokorantumi. Hɔ na bɛɛma no papa firi, na bɛɛma no maame firi Ɔyoko Akyem. Nti ɛkɔyɛ ayie no ɔmaa me me ma no kɔpɛɛ bosea. Nti ɛyɛ ayie no wieɛ no, ɛka 30 million bɛdaa akyire. Na mebisaa abusua panyin ne deɛ ɔde no di adeɛ no sɛ, sɛ ka no yɛbɛyɛ no dɛn? Ɛna wɔn yɛɛ sɛ ka no yɛmmra na bɛrima no abɔ sese nti wɔn de dan no bɛba abɛma ahan na yɛanya sika no de akɔto baabi ɛda. Nti mehwɛ wɔn anim bɔɔ no bɔɔ no wɔn ama nti da bi a na mefrɛ wɔn me ma mfrɛ wɔn wɔn mfrɛ na mefrɛ na mefrɛ onua baa. Papa no wuiɛ ɛde sɛn? Kwame Duaso wuiɛ bɛyɛ mfie mmienu mu kɔ mmiɛnsa ni. Na nkoraa no sese sɛnea wɔn anyinyini. Mepakyan na baako deɛ wayɛ secondary school na ɔno nso yare stroke kakra ataa no kakra no. Ba mpɛ sese mpɛ wɔn ayɛ mpanimfoɔ ebi mu koraa walewale. Dabi obi anwale. Nti yɛwieɛ no ne de bia mebɔ no nti menya yɛ wɔn so wɔn bɛbɔ wɔn bɛba na mesɛ baabi a ɛkɔpɛ abosea no ɛkyɛ nti ankyɛ na onua baa baako no aka no no so bɛfiri mu sisi mm. Alice Nti wɔfiri mu no, he ataa no. Nti wɔfiri mu no, ne yɛkɔɔ Kokorantumi. Nkoraa no baako ni. Ataa kakra no ɔnya wakɔ yale sukuu no mu. Oh. Nti. Na stroke nso tumi kye nkwadaa saa. Nti yɛkɔyɛ ayie no wieɛ no a yɛbɛba no. Wɔn nso ankasa no ɛne sɛ mo nso monyɛ. Obi kɔ ayie seesei a makɔhiri kaa ahwe hɔ aku no. Ne ba taa so a wogyaa no mato stroke. Wei ayɛ sɛ abayifo fi obutuu ne tiri mu o. Ɛbɔ faa n'ani so yɛ deɛ ayɛ no mo deɛ no yɛnkɔe. Enti yɛkɔyɛɛ onuabaa no ayi no, adeɛ bɛkye no a yɛbɛba na meka kyerɛɛ me ne abusuapanyin ne me kunu dua no so ne papa deɛ ɔdi nyinaa deɛ na meka kyerɛ no sɛ me sista wuiɛ na papa nso wuiɛ fie no mente ho hwee bio wɔn kaa sɛ ka no wɔn bɛba de dan no bi abɛma han wɔn amfa amma ne nyinaa mente nti sɛ sɛ deɛ onuabaa no so akɔ nti mepɛ sɛ mehunu sɛ fie no nkwadaa no Wɔn yɛ wɔn dɛ, titiriw deɛ ɔyare yi. Wɔn yɛ wɔn dɛ, na wɔn yɛ so wɔn bɛba. Nti ɛno yɛkɔɛ a na wɔn mma ntumi a na mefrɛ wɔn a na wɔn kaeɛ a. Nti wɔn ba na wɔn yɛɛ sɛ, sɛ wɔn bɛfiri kurom hɔ bɛba deɛ, wɔn kaa sika na wɔn adidi sika nyinaa, me na mɛfa, na mepene soɔ. Nti da no a wɔn baeɛ no, Me so nansa me papa firi mu nti deɛ ɔdi me papa adeɛ no ne yɛkɔbɔɔ no amaneɛ na ɔno nso ɔno yɛ kwantuni nti ɔmaa me papa baako wɔ Nkran yɛfrɛ no Kwaa Yɛboa Kwabena Yɛboa na ɔbaeɛ nti deɛ ɛdi kan no yɛkɔeɛ na mo se ɔbaa no moate sɛ ɔbaa no ɛkɔɔ kwan so no waba na kasa no nniam yɛkɔyɛ ayie no na mbusa ho sɛ na kunu ne na mo so ɔbaa no abɛgye ayie Ah, papa yi ɔwalee foforɔ. Wɔgyaa me se so ɔwalee foforɔ. Wɔanyaa no, owuo tete wɔn ntɛm. Ɛntɛm no he. Na ɔne ɔno nso woe. Mmiɛnsa. Ayo. Nti yɛkɔyɛ yie no mu na mbusaa Asogyafoɔ ne sɛ. atopa deɛ. Na mbusaa sɛ na kunani no wɔ he? Ɛna wɔn se ɔbaa no abɛgya awadeɛ bɛn mfie nwɔtwe ni. Na me so nti yɛ deɛ yɛwie biribiara no nti sɛdeɛ wagya awadeɛ koraa sɛdeɛ wawale bɛrima no nti me deɛ deɛ mepɛ ne sɛ efie no a wɔsiiɛ no mobɛba abɛkyɛ na mode me mma no deɛ no ɛbɛma wɔn mo na ɔno nso afa ne deɛ ɛne ɛbɛyɛ na mo se kunani no wɔ fie hɔ nti yɛnkɔ na akyire ɔni hɔ. Watu kwan akyire ne yɛkɔeɛ. Nti mewɔ hɔ ara na mesan frɛɛ mo na mo maa me daseɛ mmra. Na moyɛ nnipa nan. Mobaa aduane a mobɛdie na mepɛɛ bosea kɔmaa man bi wɔfrɛ no Mister Poku. Ne yere sɛ ɔnyɛ aduane mma mo sɛdeɛ mobɛdidi ɛfiri sɛ me mete Kokoso complex side hɔ. Nya Kokoso mentumi nyɛ aduane mfiri hɔ nti hɔ nso na mobɛda nti ɛna mokaa sika fa nti yɛbɛduruiɛ adeɛ Ada no yɛkɔduruiɛ, yɛkɔduruiɛ no ara na wɔn se yɛnkɔ fie hɔ, nti me papa nom bɛka, me papa nom mmienu, ɛna me sesa a me ne no baeɛ no, ɛna abusuafoɔ no nso mmiɛnsa, ɛna kunani no nso, wɔn nso ɔno nso so ɔne ne nkorɔfoɔ, nti yɛkɔka, nti yɛkɔduruiɛ na wɔbɔɔ pɔ sɛ efie no mobɛtɔn, na me se o, me me fa mu deɛ anka mempɛ sɛ mobɔtɔn, na wei no wayare, nti sɛdeɛ bi a wɔbɛtumi adidi ho kakra, yɛde ma ha na wɔagye na neɛ wɔde bɛyɛ biribi a, kɔpem sɛ berɛ a Nyame bɛfrɛ no. Ɛna mo se ɔbaa no nti mopɛ sɛ motɔn fie sɛdeɛ ɔbaa no si teɛ no. Ɛna mese saa no koraa no a medeɛ mempene. Nti sɛ mobɛtɔn fie no deɛ a, momma valuation foɔ mmra mu na wɔn bɛ value biribi a ɛwɔ fie hɔ na montɔn na yɛnkyɛ mu. Nti yɛkɔtenaa ase yɛbɔɔ no bɔɔ no no, yɛresɔre no, ɛna deɛ ɔdii me kunu no a deɛ yɛfrɛ no Alex, wɔbɛka sɛ kunani no se yɛantɔn fie da no a ɔbɛnom aduro awu. Ɛna mese neɛ woyɛ nipa bɔne, ɔbɛnom aduro awu deɛ a momma no nom aduro nwu, mennim deɛ nti a. Nti yɛsɔre yɛ na yɛbɛn ne me papa no ba no na abusua panyin no ɛka kyerɛɛ sɛ me kunu no wuiɛ no ɔbaa no kora kɔ ɔhene no sɛ nka ɔkɔsesa papers no na ɔhene no ka kyerɛ no sɛ sɛ bɛrima no awu ampa a wɔmfa deɛ ɛdi adanseɛ sɛ bɛrima no awu no krataa no. Saa picture no a agye TV no so afa no ataa no yɛ ne ɛdeɛ baabi. Nti. Monyini firi so ɛ ne ɔno nso na wɔkyɛ nneɛma. Oh. Safo Kantanka nya hyɛ up and down ɛtena MCR hɔ a ɛhyɛ up and down wɔ bɛrima ɔno dede pia up and down ɛne so ɔwɔ no bɛyɛ ɛyi parliamentary candidate ɛsɛ parliamentary candidate a wɔkɔ parliament no toa so me maame. Nti mepatwɛ ɛyɛɛ saa no yɛkaeɛ no ne yɛkɔtena ase nti wɔn ba na wɔn se bɛrima no busuani kunani no ɔbaa no busuani bi aba Na ɔse fie no obi bɛtɔ no 3.4 billion. Na yɛde efie yɛ adampɔnsen. Mepakye yɛkɔ yɛ self contain ana? Self contain. Osi ni wai. Aboa so wotra dabi ayi ɛɛ wokɔ heman a wotra toll booth no wura mu a wowura w'anim wo nsa nifa so kakra yɛsi baabi yɛtɔn cement junction hɔ wowura mu kakra bɔ bepɔ na fie no wɔ hɔ. A ɛyɛ complete. A wasi a na wɔn ti mu okay. Nti yɛkɔ yɛ no na wasi. Tree rooms so wɔ akyire ɛna wasi stores wɔ anim ɛna meyɛ nam senior ɛna ɔyɛ nam senior gye sɛ mo bɛ value nti sɛ papa ne sika na ɔkeka deɛ mempene nti sɛ mobɛtɔn fie no a na motɔn ama nkwadaa no anya sika ebi a wɔbɛtumi nkana no a wɔn wɔ no ebi a wɔbɛtumi de ayɛ biribi akɔbɔ apɛ dan no bi anaa apɛ asase bi ayɛ bi na sɛ mobɛtɔn ama yɛakyɛ sika no deɛ mempene. Nti me ne wɔn bɔɔ no ara na wɔn kae sɛ bra no nti kakra bi ɔse ɔ nipa korɔ so watom na mese mese mempene ɛne ɛka no ɔse ɔhene no se yɛnkɔyɛ krata yɛnyɛ paper no yɛwie a nti ma wɔn a na afrɛ me sɛ mokɔyɛ paper no na wɔse me ba ataa panyini no wɔba a ɔmfa ne Ghana card na abusua panyin fa ne Ghana card na deɛ ɔdi adeɛ mfa ne Ghana card na monkɔ ɔhene no hɔ. Afei edii bɛyɛ naawɔtwe mmienu na wɔfa wɔn papa posta na mefrɛ nkwadaa na wɔn so wɔn anya biribi a wɔ. Nti dii bɛyɛ naawɔtwe mmienu na papa no frɛ me sɛ mema nkwadaa no nyaa wɔn posta no na wɔn no akɔyɛ bi de kunani no din aba. Na me so oh, me deɛ kunani ha me na mmom yɛyɛ yie no na mo se wagya awadeɛ mfie nwɔtwe ni nti ne Mo ama no anyɛ kunu a ne din nnim. Na adɛn na mokɔ yɛ bi? Ne mma wɔ mu. Nti ɛnde yɛn ka. Me deɛ sɛ na mekyerɛ mu sɛ na ebi a mode bɛkɔ ɔhene no hɔ no na ebi a na ɔhene kɔka sɛ bi akɔyɛ fɔgye nti mo deɛ momfa dada no ara na mmom monkyerɛ no sɛ ɔbaa wei na ɔwaree no me sista no wuiɛ a ɔwaree no me deɛ me biribi nsi me kwan na nkwadaa no biribiara so m'ani mmere sɛ mɛgye bi nti yɛmfa nkɔ ɔhene afei deɛ meka papa no sɛ ae Yi w'ano firi mu nyɛ busuani wo koraa yɛnhia wo nti saa na ɛteɛ a wo ba ataa panyin no koraa wɔmma nti tawia bɛɛma no mmra na mese neɛ mema no mma menyɛ busuani a moba nyinaa me na mo ne yɛ ba me na metua mo sika yɛ bibia nti saa na ɛteɛ deɛ memma tawia no mma nti sɛ mose mo deɛ mokɔ ɔhene no akɔyɛ pepa na mokɔyɛ wie adeɛ bɛsie na fie no so deɛ mempene ma berɛ a na wɔdi anim ne ntɔn fie Fi sɛ ɔne kunu ani ne nenam. Menim deɛ nti a berɛ a n'ani abere dendenden sɛ ɔbɛtɔ fie nti gye sɛ valuationfoɔ ba mu. Na me deɛ mekaa no sei. Nti mo a na Tawia frɛ me sɛ wɔn se wɔn nko aforo ka na mese Tawia wosua mema wo mma. Nti sɛ ɔbɛkɔ bi deɛ agye sɛ meka ho anaa me papa no. Afe deɛ wɔn amfrɛ yɛ biem. Nti bɛɛ naawɔtwe ni na mete sɛ sɛ wɔn akɔtɔn fie no. Hwan ne hwan? Abusuafoɔ no wɔn din wɔ mo Mister eh, Afum ɛna Alex ɛna Nana Antwini na Nana Antwini sɛ wɔn bɛtu afie no abusua panyin no ɔnim ho hwee. Wɔn asi akyire abɛtɔn fie no wɔ berɛ a nkwadaa no nim ho hwee. Ɛnim ho hwee na mo frɛ me nso nti me meka kyerɛ mo sɛ mo se menyɛ busuani deɛ akɔpem sɛ mo bɛgye atom sɛ meyɛ busuani no me ma me ba no ɛmma. Nti wɔn abɛtɔn afie nti me hɔ na me ba no frɛ me sɛ yɛse wɔn mmra mmɛgye 470 million ɛna me se gye sika na ɔse ɔpapa nkorɔfoɔ no afrɛ wɔn wɔn frɛ wɔn na wɔn didi wɔn atam sɛ wɔn abɛtɔn afie nti mo wɔn mmua wɔn maame ɛna me se sɛ mo kɔgye a biribi ba a me nsa nie fi sɛ mo maame wue me na mɛdi mo akyi ara bɛsi saa bere nti saa sika no deɛ me ma mo nkɔgye na wɔn tɔn ne sɛn a wɔn sɛ wɔn mɛgye mo 400 no. Mennim sɛdeɛ wɔn si tɔn no, mennim ɛkwan bi a wɔn faa so wɔn tɔn. Nti yɛfrɛ abusua panyin, me papa no frɛɛ no, ɛna ɔsɛ ɔno koraa wɔnnim sɛ wɔn atɔn fie no, na daa no yɛ ano wɔteɛ. Na mese nea wɔn ate a, me so me no sɛ menni sika mede kɔtwe manso, mede kɔ kɔ, nti mede bɛda so mpa. Yoo, Na agya mo nyabotrɛ, ahwehwɛ mu ɔbaa ama. pa, nyabotrɛ ma me. Wɛ, wɛ, bɛrima yi a wawu yi, wɔnua ɛna di anim ma ɔmbɛtɔn yɛ no. Ɔmaame nua ba, aane, agya, ɔno ne maame side deɛ wɔn nyinaa asa. Last one ne kaeɛ na yɛkɔɔ na yie kɔkɔntumi ah. sisi alɛ eti maame nua ba ɛna wɔn de di adeɛ wɔn na wabɛtɔn dɛn wɔne na wɔn na wɔyɛ fu papapapa yɛfrɛ ne sɛn alex wɔn na ɔde ne di adeɛ ɔde alex alex deɛ yi yoo me nua akyi mu ni hello hello hello. Hello Ɛgya Alɛse Music yɛ dɛm Abrampa hyehyɛ mmra ma me Na menim deɛ meyɛ Wode gold wapam trice no Hello Ɛgya Alɛse Mepatɔ mo hwɛ line ma yɛn Mohwɛ line ma yɛn Na yɛade adefoɔ Ɛyɛ di nkurɔfoɔ adeɛ nneɛma a yɛyɛ wɔ Ghana ha na ano ɔden dodo Nkurɔfoɔ nyɛ nyapadeɛ ho ano ɔden no do music yɛ dɛm ɛdɛm safo kantanka woba abɛhwɛ ama abɛhwɛ ma yɛ wasi batem sɛ mmiɛnsa wɔ so ataadeɛ nkyɛn hello yeah ɛgya alex maame maaɛ Yɛayɛ no. Yoo, yɛse mo wɔ kokora ntumi, me nso me wɔ akyem daa. Nti yɛ deɛ wo nua baa na wo ne me kasa yi, sɛ biribiara bɔkɔɔ. Oh, bɔne nim. Maame bi de asɛm abɛdaa yɛn sɛ wo bra a ɔresɔ gya. Wɔne ne ne nua na wɔn ware. Awadeɛ no wɔwuo atete mu. Agyapadeɛ a ɔgyaeɛ no, moaba abɛtɔn wɔ berɛ a nkwadaa no nim ho hwee. Nokorɛ bi wɔ mu. Mpatsɔ wa mpatsɔ wa no asi. Ah ma no asi. Yoo ampa neɛ me ma ne ka no. Ɛyɛ nokorɛ nokorɛ na mu nkyerɛmu ne sɛ. Okay. Tama ɔn papa no ɛyɛ me wɔfa nyɛ me nua ɛyɛ me wɔfa. Wo wɔfa. Ɛɛ. Yoo. Nti owuiɛ no na abusua no ne Me maame no ka ayɛ ataa no ne soa wɔn ka wɔn ti paa nti menni me wɔfadeɛ. Mese mampo me ti. Enti ampa agyapadeɛ a wɔgyaa te sɛ dan no. Yɛ hɔ nom a na me mma afrɛ me firi nkran sɛ papa ade na mahwɛ ama afiri yi Ɛde daa n'aheha na ɔma mebɔ container si efi n'anim. Hwan ne yɛfrɛ no afiri yie no? Monto mo bo ase. Mepaakyɛ hwan ne yɛfrɛ no afiri yie no? Ah, me papa no second wife no. Ah, yo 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 yo. Eti ɔmo yɛ na ɔmo soa na meka na maame no a ɔmo hwɛ de me tena me papa no anim. Ɔmo wura na ɛbaa yɛn ti no ɔno ataa ne maame asi anan mu. Ɛfrɛ me sɛ odi ade ho ɔpamkyɛw me mmra. Ɛne me wɔfa ɛne abusua panyin. Ana yɛgyina baabi di nkɔmmɔ kakra na ɛsɛ wɔn deɛ wɔn ntɔ wɔn bo ase na nyame adom a yɛyɛ me maame ne wɔn so soa wie wie a anammɔn bi a ɛsɛ yɛtu no yɛbɛtu wɔ ho. Enti ampa me ba no maa me wɔfa sika sɛ yɛmfa ne dɛn ɛntena kaa mu na yɛnkɔ nkɔyɛ nea ɛsɛ yɛyɛ biara yɛne Ɔmaame nsi ananmu no ɛne ne papa no ne abusua kyɛ sɛ yɛbɛhyia ɛwɔ ho yɛhyia ɛ ɛna yɛkɔbɔ ɔmo asɛ efie no yɛntɔn eti akwadaa no ɛyɛ me ba no ɔmo maame nsi ananmu no ɔmo wɔ hɔ ɔyɛ awɛ. Ana wɔn maa me ne me yere no kɔɔ agyina sɛ yɛnkɔ na me ne me yere no yɛnkasa wɔn ho ansa na yɛbɛyɛ no yɛayɛ. Nti ɛkɔɛ nam sɛ yɛafiri yie obi nim aduro ma yɛafo o. Me deɛ ɛdan no me mentumi nsi ma no turudu sɛ yɛntɔn dan no nti nsi. Wo se nkwadaa no nhaw. Ampa me sɛ wɔn frɛ me sɛ wode dan no nha nti meyɛ me na metɔn na mese me deɛ metɔn deɛ mema wɔn kwan memma wɔn kwan. Sɛdeɛ na wɔn frɛfrɛ no ha m'adwene nti me ne afiri no kɔɔ Chambers kɔtena baabi na bisa sɛ afiri yie sisi dɛn na. Na mepaakyɛw o ɛgya daako ei afiri yie no wo bla ne bɛwuo na ɔda so wɔ awale ase. Ɛɛ. Na ɔwɔ awale ase. Ɛɛ na ɔwɔ awale ase. Eti ɔyɛ kuna. Ɛne na ɔma ama no anyɛ. Deɛ ti na ɔwɔ awale ase ne ama no anyɛ kuna. Wɔba a ɔte ne kun ho no wɔwu a adɛn nti ne ama no anyɛ kuna. Ɛnso Asase na ɔkɔtɔɛ no, wɔne ne din na ɛwɔ so. Wopɛ pepa nso, ɔne ne din na ɛwɔ so. Ne din na ɛwɔ so. Ɛnso awadeɛ no, wɔte ase a, adɛn na ɔwuiɛ? Yɛ ama no anyɛ kuna. Mo ama no anyɛ kuna. Woyɛ busuani, wowɔ fa. Deɛ nti na ne yere wɔte awadeɛ ho na wawu na ma ama no anyɛ kuna sɛ na ne yere no no a wadaworoma ɛgya da. Me me ne daako me de nyaako. Nyaako ɛgye yi ɛgye sika pa deɛ tia. Edi wei deɛ ɛyɛ ma yi paa sɛ ɛka me bɛn me wɔ fa ɛni na nka me maa ne ne yɛ dɛn. Waa na me ne wo bɛkasa yɛtɔn dan no na aka ho ɔfɛgye yi tie me adeɛ a wɔyɛ no monim sɛ ɛyɛ criminal. Motɔɔ dan no na nkwadaa no bi wɔ hɔ. Nkwadaa no a wɔn papa agyapadeɛ no motɔn no na ebi ka ho na ebi wɔ hɔ. Oo afanu no mmienu no na wɔn a wɔyɛ nkumaa na wɔn wɔ hɔ. Wɔn yɛ nkumaa so wɔn yɛ nkumaa saa. Panin no, deɛ ɛhe na na wɔn wɔ hɔ? Afiri yie ma no. Afiri yie ma no. Na panin ne ma no na ebi wɔ hɔ? Daabi. Ah, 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 ɛgya, ɛgya, maame, papa wɔ kuro bɛɛ so na ɔwɔ. Ɔwɔ ɔyoko kofo dua yoko. Me yɛn sosɔ ne so yɛn nkye no, ɛyɛ period mu nyaa no, kate no, me yɛn nkye no. Wai madam sɛ wo nni adaagye a ɛmɛtwe manso adeɛ wei no ɛsɛ wo report wo ne wo ma no ne yɛkye no because yɛ papa agyapadeɛ watɔn yɛni hɔ bi eti mentumi mɛ ma me kɔn ho ti ntwetwe ɛyɛ clear ma yɛnkye no wo ne wo ma no ɔmo nyɛ Complain sɛ yɛ papa agyapadeɛ yɛtee yɛ a ɔdi adefoɔ akɔtɔn yɛnim ho hwee na wɔnkyerɛ mu asɛm a ɔka yi biribi adi adanseɛ sɛ ɔdi fɔ tiatiatia me sɛ kyampɔ brɛ mu.